Yesaya tia duonum nsia. Se Awurade sie nie. Muni atemuso. Na munya adetenene. Na menkwanje riyaba. Na oribeyi metenene edi. Enhwani odaseni a woyeyi. Ni onipa ba okura mu no. Die odi homeda a wongu fi. Na wohwe ne nsa. Na anya boni biara no. Na onanani a odi ne ho abebata Awurade ho no. Mane nka se tio na Awurade betumi afiri ne man mu. Na ma ayi totoni nso nka se hwe media me yeduawu ye. Na se Awurade ka kire ayi totofo nie. Wona wodi me homeda. Na woyi ade a esomani. Na wokura mapamu no. Bema won mi fie ne mafasuo mu afa. Ni tin a eyesene mabani ne mama. Da din a orintwantwene nam di bema won.